It was Ghana football mpanimfoɔ saa pocket of hooliganism nketenkete na ɛkɔ so Ghana football no ne nyinaa yɛ saa nkurase team no saa teams nketenkete na ɔmo nkurase na ɛkɔ so all these problems ɛwɔ Ghana football mu de na no kɔsi nsu atere koraa no yɛntumi enya ho pumasibere enwie na saa de no a Sowedru All Blacks enso ɛsade Asante Kotoko saa teams nketewa na ɛkɔ so all these problems ɛde animguaseɛ ɛbɛlɛ Ghana football no sɛ GFM mo kwan sɛ munsi aka mo kurom a na mo di nsɛnhunu na mo di ɛdu time a ɛwɔ sɛ saa teams nketenkete na ɔmo ba Premier League no sɛ ontimi nkɔbɔ no ebia Cape Coast Sports Stadium anase bia Esipon anabia Baba Yara anabia Accra Sports Stadium ɔmo timi esi aka na ɔno ma ɛwɔ sɛ etwa mo free Ghana football nim because ɔmo nkrase hɔ no ɔmo ɛhɔ ɔmo kɔ so saa all these problems obi a ɛwɔ ball no kompo yɛn hyɛ ase kra mo mpo na o attack Asante Kotoko for what reason ɛsɛ obi de aduro hwan de aduro aka ɔmo saa teams ketwa no saa ne man adu time ɔsɛ GFA ɛde ne nasi form about these issues because anasa these teams no these small teams no minim sɛ bi enkurase ne yɛ no ɛwɔ mudo moni nie ɛsɛ ne baby yɛ duru football no ɛyɛ agro ne nyina yɛdi football ɛka nipa bom mo de so bi ba mo pɛ mo di intimidation sintina by force ɛwɔ sɛ me hyɛ Kotoko ɛwɔ sɛ me hyɛ has di kwa bi fa so bi ɛbɛwe ne na mo kɔ so unnecessary ayi bi de maga de gufu ayi Ghana football ni mase this pocket of hooliganism kete Ghana Premier League no it is caused by all these small teams you know because Accra Sports Stadium untimi koye sa ne manama no Baba Yara untimi koye sa ne manama because of a standard but because of say teams we no on park no say nkrase villages need no I will not even say town villages. Look at how they are behaving. Look at the way they were behaving yesterday against Asante Kotoko. So komo dwini a anase bia sebi mo dwini ko akiri a wo se team a won bobo o ma no krom unya ma no krom but look at the way o church say Kotoko so anase Kotoko supporters every tipe anase take revenge pe Kotoko teams no Kotoko supporters high teams in Ketwano but look at what they are doing enti efe se Ghana football be ayetuma beduri nanu issue bi krasi pole case won suatre yenya ho pumasi ble kra nwieye na heda mo so mo chekere o ekura na so ho no nkwase fo no da bi wo se du tam wo se mo no sa nkwase team no ye yo so se o mutumi qualify ba Premier League nko na o se pe ba bi a wo se stadium bi eso aban de ne de komo no mo ko bobo no mo a free league nim because ansa o krom ho no no o metuma ye adu tam a wo se aya hwene ya ebetuma ginsemu enkoye ni ba ko pese pole de ni bi o enkoye ba ko pese pole de ni bi na ekoye ni pa bebre omo ha dwene do ye ne ball mo boy hwere be ko so park no so ho no ombe jimisa excuse me to use that word ombe di se hunu sa ni se funu sa park no so sa unimu ba chire oboro park no so enye intimidation ene ntokwa Kotoko basia mo attack no bas no wa oden Kotoko players mo attack mo no omo ya moden Kotoko company fo mo attack mo no omo ya moden omo wa di mo girlfriends nkwasi ni ndo so no do
adults no do time I say you cut all these things every league no na ya bre omo do nsem funu nsem akwa be don wasema mo